Abusia mame Emma wakwa abamfa umbra emergency Ghana TV eso. Enenso obo ade na doma kan ho ma de pa ache dia na de aseda piesie ene de ma otwedi amponkwa me. Abusia enne arehosem bi na ba bepie mu wa hase oba bi ache ne kunkom ama papa yi afemu ahwere ne nkwa. Nansa na okuru ne ba bewu no oposa nsem bi egu ne wo fa asum ama enam so ma ofri mu no abusia fo gina sa asemi so de ato oba no se oba no na akunu ne kunu. Na nsembei ena opani eka ya asa na ohwere ne nkwa ka me ho ne yenko ne nkonkotie na afa ye ba ne aka kire bia no me de ababe kan ho e ma refi se obe like video no wa share no wa subscribe e de ama me yenko ne nkonkotie asem ne mu nhwemu embra na ade ni wo hote sai Emanja yene nyame adom the frame na nakrobia enya nwanwa o de wo frame na je munyira mu dire enya hwe ya kai na no ma bi free Germany o se na nakrobia wadi mrante ahine ade o and am say ye the ofudu apa no on ye piano si piano no obeye de obetumi ko na enya obi otumi si na nan se ya neboa enti en hame so si medi mrante na de nti frame mrante ne kora en hame very good wada me buru ababa wa wote wunchen wunim no wunim ne kwan be so ni se eye binua penini ya aha mo anunkom aha eye minua penini why ade ede wa free okay friend John nere okay John eye onso yire asemu a ababa wei ede ba yanim ena minua ne ball ne tofua na ode kire wo no abusuan mo yimo ho ano sai yo 102.9 FM medas abusuan no de ye beka nyina ne se eye yenuan otiase no yare kakra na eha no ne mum yale no na nye yale da ho di okra bia okọ bia woje ni nuroba otimi efreme bi ozo kwa wo ho a ene yenuan na se ye wofa no otimi efre bia makoduru ba bi se yo ma shoto kakra ti bia nana be kakra bi tu mame ti se mi obi a otimi ye yenuan tachi obi a otimi ye mbre kakra oba pachi ya me frɛ no ma oba ya busua panini ho ama eno nso mutu anamon kakra ewo ekohwɛ ne ho a wo mu banyina no maami oba bi ti ehɔ kra no ma maami ye ne no ekasai sɛ enieme bi ya na ekokɔ so fa woni yenua no entem no ya me ani muni entwa yie sɛ na didiem no bebre yenua ne ba ye nchen bia no a wode report ba men so ampa bi won ma me be sire kwa ba kumasi a medical ya mi du won ma mani afa ho bikra me kono me ya mi to aduane wo kwam na me ni nua no ni akotena se ni ya didi ni mi sema na waka de kire mi aduane fu ga di bia che obi se kra de wa am de na mebu haban eguso ti be emre kakra na mi nua no efre me se nana makoduru hospital di se bibi wo ho a se de kakra me kwani se ba bia me woi die enti ma nya bibi ansende no saada no di ene wo frɛ yenua panini zo ba ko ono so oba bi fe no tachi di ofrɛ no a no se osendi bi no de ema no di mi ka ga se nyame na ubedura ba bia me wo no ade achi a me so mepe bi na me de asende no see you di ade achi anopa no ono mo na John no efre eye ye wofa kware mfu ya ye frɛ na oba he ofre ne se ofa eye me yire eneme entokwa bi aya wone me ko wa hase no se o se me de ne ka 40 series eye tituezi kai 2020 mienu 400,000 entokwa wone me ko ho no no wose oba wo ho no wa ba ka kire ndi wofa me ka kire wo se minyawu se minyankon na ye me yiri na se bi wo kume ewo 40 series eye 40 series ne ho na asemwe nanka ye me depa sanka ne nkola no kra na nko no mu ye adwuma no nanka wo mo ha bia nka mpepa ti oye eno wofa se wo de jai endo eno ka je wofa se ofa
wase me fa number ma no enso me se me fa ma no ndi no wo ba ho no ma pam no na de wode ye ma ha no ofa enya senketua ofa na de se ensem a ye nua no e kan ye no sada na eye anopa be no nwotwe e ko bebe no nkono e na ye nua yi e frɛ ye wo fa wone no e kasa saa kasa no a me nso de bi on ma efi 10 11 e de ko no na ma frɛ no na se mu bibi e de ma no a na ma ye na me de ato ne phone so se ye nkomo so ma frɛ ma bisa nse ne ne ho esitie iti enum a na ye wo fa de se ya wo se obi ne ne yere de yire a maami tama wo mu ba pachi panini bi ye nduro e wo ho ama wo mu nyina etu ana moko ho sada no a ene ne maami wei obeka mea ene mo fa no nyina ne kasa se hwe sabi ukunu ba bia wadu no yale no se wose na koma dan wose na koma ne ya na didiem ene ne bibia mu no enko yi ntie serew mo wani nko no ho na hwe na dua ne se be yetima no anu anuane ma na complain na ba bia kire se John unu dia ne kra emani nti yeserew ya yiri ene me wofa no nyina wona tuwe yetuo no fo e kan sempi ene ye de e kire no ene wose wofa na maka mate eti me kra na de chinya me frɛ John se John ne ma ko se wose tana eja me fa ne sa eye no kakra ma me na see you enti sa da no mo kasa oye sa da na wo wie ye no ni kwansini ma so mo kasa ya mama ne kobo be 9 nda ye nua no so aduro na okwaje no anopa onom wode aduro ne fra koko ene onom eti onom ewie ye no na esenka efiri be 9 se 8 wode ko esenka odidie ana ya iri ne de entokwa ehye se sa ne sika 46 no onfama no eti entokwa ni gina mu ya wo frɛ ya wo fa ni nyina echi no eti bo be 10 11 no na de se ye nua no aduane kora no eti yeso ono ana soma ye ba peni ne se onkoto dokono nti zenka dokono ya wode ebeto no nti ebra wakasa ya wo wie ye no ya ne se obetena asise no na light off so bai ndi off no bai na ene waka kire ye ba ne se omura dem no nsa insuom le no fa ni ne dokono ti akura ni wura dem a wotwa na ni no hu se ne papa no ni tiri tuzi na de se de na ni nyina ekọ ndi ho ana ono so wo enkura ono mo o kire mo adwuma ene wo ebi nso a wo mo anim adwuma ono so wone wo mo na ye adwuma no ndi ho ana wo mo esuo ni mu no ma ne so ne asafo agi ayi ho A1 daban edom duru ho no ma na doctor say ade na mama ekomade papa isa ekom na ama papa no ewu why na eken according to omo de minua no koye no doctor okan no asem no ye nua tachi no na tachi wo hobi na tachi no ne nkwala no a ya ono omo ye adwuma no tachi nkwala ye nua John nkwala na me ka se sa ambulance nanka ebi wa ha nanka me enti na John nkwala ni bi etina ka ni so ya sabia ma me kra de me tia kwa so kwa de wa ankobi enti ye John o se kaya ekọ no wa anko enkwala ha enti enkra no mom na di kan de ni eduru honom enti doctor no ka kire nkwala ne se mo ade na kom na ama papa yi ade wa nidi that is nim as a doctor ne bia ohwe ne bia ne bibi no hu se bia na onom aduro kra wie no ye bia ngonya aduane bi edi ndi asama epie mu wo ho no ti eba sa omo efre ye ya na omo efre ye nua tachi no so wo atenga junction hwa wono wo ye anwea adwuma wo ndi wa ofre me ase nana yesi John wawu enam se da bi John de so wo nyale enre nyina wa ye edie ne ye fast na wa kokko mami hu se ampa se de ye kana sa da minyini na tachi e fa taxi dropping to duro na de se John wawu ya de se ye John ya amfa insurance ne so ya amfa hwe because nko do na doctor na che wawu ya wi eti ehwa na John tachi san efrem se nana ampa wo na jo me beto ye wawu ya me anim ni papa na edene Mr. John wawu se han de wana me frɛ ya wofa de me frɛ wofa
ɛno ɔfa sɛ many John Wakasama or some Wakasa or Bay no Kunto Quasi that is it. And no Nama John when your pleasure be a one answer a didn't Nama Sasamano Aquacoba of a Nebusasa or Casasam the German. Let me quite as I made a mimi Pacho Mancasa. That is a mimi podia, send a minimum as I would declare for or fat. I can say Eddie Achero of and me for of Farmabonaman, yes, sir. John Wuno. And what I saw back at them say, and say, John, my friend, me best and 1 hour, what does it 2 hours time me? I can't them say, well, Bannon and Kunisika be home. Ama and into we are say, John Bannon and Kuno. And now, John, a woo, and I'm so fast, dear, or my can't say, me so, me or my son, a chili cacara. And I'm afraid a bishop and so, I'm saying over. When you're fast, now, Monco can't touch you home. Na monhwe na baby yesa mo de to no fanto na ja o mo kokora bia nti na de eche abusuan de o mo san etoko so ekoho ekokotena ho na de eche ye na me nso me bae ti me bae na de se abusuan no ne maami ene ye nua ma ya no no e ba ho no no tie kwan a ye nua maami ni ye nua no ete wo ho ene se ne ninkuma afo mienu nso wo ne wo mo e wo ho no no ayonkofo e wo mu ne kwan ofa so no mo eti won nyame anu ye ba na abufuo de abusuan ma ya ne se dabi se ye ya otimi frɛ ye wofa e kan sa asɛm de kyerɛ no no aya za ne ba ne so bai edi mu tintimai kwa na se be wa ma na aduane bi ani ya na nga wukuna se be wakɔye do hospital no ba no wo ba no maduru kwa nka na aduane de enti se sa de na sidi ya na de se wo kwa wa anwene ye nua e be ma ne ho ama se be wo firim ti abusuan no ne no ene ye nua ma ya no de nua se ma ya no me ma no enketwa ne de ene nyame anum ni na enkoyie ama ye ne ya yesoso ano se be ye ntina fie ama se be asifua emfo ti ama yesoso ene ma no eno efiri ho maami ye nua no etofom obi anim ni se o se kunani de se ye hwewo ye bona konhoma 5 million yi ye de ma no edi tama ye se ye bedi na awotweda no na ye ne ye maame na asante hima se be no okwa akura ti na de se ye se ye twentwen enema bi so nti ye de to ho ye san so tamo so ye na awotwe mienu ntama ye san ebehia ye se ehun se akonhoma ye bo wo no se be asa ye san de foforo eka ho eno so 5 million eno so ye de ma no ti enu achi ene ye share date ya de ebeye no date ni so na ne ye de ebeye no saa ye maame ede no esan ebe share ho a na ye twi bibia de kɔ ekiri ti eno so abusuan no ezu ebe hia ye no so 5 million abusuan ne san ede ma ho ne sa koye 15 million no se ye mfa ntwen ayie da ti ye hwe maame ya ye yere no ye hwe no a ekopem se ayie da no eson ye ayie da no son ya ye ayie nyina ewie ye no eda ye betena ase no bra wanim ye betena ase no na abusuan nyina ye ne yesede eneni da ye buka nti ye behia kunani ene maame ne abusuan no ye nso ayie na ya ye no enam se na entokwa ne njiwanchiwa ne bia ne bebre ne wo nyina wo na yesi ano no ye adwen se be ye nye bibia se ye yi wo ba na afiri ayie na ye nimu because ye de ye nimu ni se be ewuo na aba nti de tie bia no se ye ne kunani nya ka bom ne ye ayie no na wotweda sky ekopeye ye maami so ne na busuan mo pe bi bai ye wie ya yi musika ede maamo ye wie titi bia wie ye nya 4000 ye de to akire eti edu se ye be ye ayie no ye frɛ mo ama mutu mu nipa ama ne betena mu ama ye se ye pese ye de be 200 million ena ye eti mo mpa bi emra ye wo 40 eda ho ye ma mo pe 60 ebe kan ho ye so pe 100 ebe kan ho ene ko ye 200 ene ye de ye eyi ni nyina wie ye eda ye tena se na ye ti musika nyina de ma se mo fa nko bo si an so ye nyina ye nso ye mfa nko ti titi bibia wie na kakra ka
echiri ni yɛ sɛ daabi sɛbe okunani nkora no wɔn ebedidi nti deɛ aka echiri no sɛ 5,000 6,000 ɛna yi 3,000 ɛna yɛde ma sɛ gye na momfa nto hɔ no na sɛ bɛyɛ a nkora no sɛbe wɔn edidi mu no bibie mu no wɔbɛhwɛ wɔn ti yɛwie yɛ no ɛna yɛn nyinaa yɛyɛ sɛ saa deɛ a sɛ na nɛ sɛbe yɛnya obi efiri mu a ɛsɛ sɛ esi nanan ti deɛ di esi nanan yɛ yɛnea nana amankwa ɛna yɛde no esi nanan ti abusua nso kan yɛ sɛ ntimi ɛntwoma no ɛnwɔ fam yɛ sɛ ɛyɛ abusua no nyinaa ɛna mo adwene ho ɛna mo de ama me ntimi de ama me ame nso masom ne nyinaa yɛ da ase yɛbie ti ewie na abusua no to ma me sɛ sɛ ɔbaa no wɔyɛ yɛnua na ne to ɛna oni hɔ sɛ ɔbaa no mɛwa no anaasɛ migya no asante amammerem dɔm ka no so amammerɛ ne amanneɛ mu no sɛ meka sɛ magya ɔbaa no ne yɛ so wɔ nkɔ a na te sɛ mankyerɛ ɔdɔ anaasɛ menim deɛ mɛyɛ ɛfa wɔ ne mma ho anaasɛ abusua no ho mmom ɔdɔ mu no deɛ mpo sɛ ɔyɛ abaayɛ ɔbɛwale koraa anaasɛ ebidi mu koraa so ɔbɛwale a ɛnyɛ nnɛ yi ɛna mebu n'anim ase sɛ ɔnkɔ na mmom ebire bi so na mea na mɛyɛ ma dwe sɛ o sɛ deɛ maame mabie kwan ama bi a abusua no sɛ deɛ mɔde hyɛ no megya no ɛma mo wɔnya bɛma bi a wɔtumi ɛfa ɛno koraa no na akɔ animu saa mmerɛ yi deɛ nim ni sɛ yɛne asantefo anaasɛ sɛbe yɛama mmerɛ mu no sɛ woka sɛ wogyaa ne nna na sɛ wone ne wɔ mansosɛm me nso menni ni manso biara because of nkwaraa no medɔ me ma nti no yɛma maame no mɛwa no na mahwɛ no ɛbrɛ yɛ a ɛsim nim ne mɛyɛ ne yɛ to ma maame ɔno nso ɔne ne maame ne wɔfa nom na abusua ka ho nom nyinaa ɛbɛhyia yɛ ɛhɔ na ɔmode nso de bɛto anim sɛ ɔmo kɔ agyina nti wɔn baeɛ na ɔmo sɛ ɔmo ɛnwale mo sɛ saa mo san anwene ho bio na ɔmo sɛ ɔmo ɛnwale nti ma yɛ sister panini baako no ɔsɔre no ɔsɛ yɛ deɛ yɛ amammerɛ mu no sɛ be wale na yɛ wale no nyɛ sɛ bi a wɔne wo bɛyɛ mpɛ mu agorɔ anaasɛ wɔne wo bɛyɛ bibio na mmom ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ yɛ no kwan ɛbɛma yɛtimi ne wo ntam ayɔnkofa no akɔ so ɛkɔpɛ mu berɛ bi a wakata akɔ bi a wo sɛ wobɛkɔ a anaasɛ bi a yɛkora yɛka sɛ bi a sɛ ya na wo sɛ wo nwale deɛ mo nkɔdwene ho yie deɛ ɔmo sɛ deɛ ɔmo kaa na ɔmo ɛka ɔmo ɛnwale yes okay sɛ wo nwale deɛ a eti ɛhɔ na abusua no nyinaa nso yɛtena ase ne sɛ saa deɛ a sɛbe aha na te sɛ a wo na yɛ nua edine mu na na wode wɔ ha ɛna nso yɛ ne nua wie ne yɛnim ntawantawa a asisie ya ɛwɔ sɛbe yo ne abusua no ntɛm memiti wei ɛnyɛ hɔ na meteɛ yɛ maame mu nso ɛnyɛ hɔ na ɔmoteɛ te sɛ yɛ nua maa no mu mmienu yɛ maame panin na wɔwɔ hɔ nom no wɔno wafiri mu nti aka yɛ nua maa no mu mmienu wunkumafoɔ saa mmienu no nso na yɛ a wo ne wɔmote hɔ nom no wɔn nso na wo ne wɔn ntam yɛ a ntɔkɔ a ɛkɔ so ɛwɔ hɔ ma yɛaka adwene a wo ne wɔn ɛnka sɛsɛ nso yɛ nua no ofiri mu no yɛne wo ɛntena ase anaasɛ yɛntena ase ɛnhwehwɛ ne biribiara mu because sɛsɛ wɔwue sɛbe yɛyɛ ayie koraa ɛwie bɔsome koraa ɛmae nti ne yɛnhwehwɛ ne biribiara mu ɛmom sɛsɛ ne deɛ sɛ mpanimfoɔ yɛ bi sɛ aboa no ne huhu ɛna ɔde wɛ ne ho sɛsɛ aha na wɔwɔ no anaasɛ yɛdi na nka yɛde too so sɛ tena aha mewa wɔ no ɛno na ɛbɛbɔ wo ho ban ama yɛhu sɛ ampa sɛ meba mpo ne obi koraa ne woyɛ ntɔkwasɛm yɛ metuma ka sɛ hei asomasi gyadeɛ woyɛ no na sɛbe ɔbaa no yɛnnua no koraa ofiri mu no me na medi nadeɛ sɛ la ɔbaa no memfa nsa ne bibia nkɔma na abusua wɔda ho ɛhyɛ yɛn nsa na sɛ nei no wosi kyenkyena a monyɛ deɛ a na sɛ nei no sɛ nyame wɔna sɛ biribi too wɔ efie ha anaasɛ sɛ biribi ɛkɔkɔsi a sɛ me ba ɛde nyina soɔ ɛna mede gyina soɔ na mede aka ɛho asɛm ni sɛ saa deɛ ne abusua ne bɛyɛ sɛ maame ne papa a mode mo ba no sɛ be mo nyinaa wa yɛtena no moma ne nkɔtena momfa ne nkɔ abusua fie ebiritia bi mu na yɛtena sɛ ne hwehwɛ ne nneɛma mu nyinaa yɛnnua no ebibia mu wie a na afei deɛ sɛ maame ne ne mma edie bia no sɛ be abusua no
yɛmfani nti enkola ne de me bana so business aka me ba me wo ho kwan sɛ metimi ne nipa korɔ ɛka ba maame de yɛnsa na ne so biu because na busua no nyinaa na te ha yi ama me ya we sɛ wo mo nware endi sɛ bibi to maame wo efie ha sɛ ya minim de me ba bɛka ɛne yɛnim de ebesie nso de sɛ mo to bibi sɛ anim de a ɛne yɛ mo amfa ne nkɔ mfa ne nkɔ tena mu fie ɔntere sɛ abusua no ɛbɛto yɛnsa afrɛ mo a yɛ nyinaa bɛhwehwɛ ne ma na baabi yɛ sɛ wodi bia no yɛde ama no ɛna abusua no ɛde da yɛase na ɛnumu no sɛbi yɛnua no ofiri mu no ɛyiaw ɛne deɛ ɛkɔ soɔ ne yɛ nyina obi ani hɔ a wakɔ ne fie ho mpo sɛ sɛbi yɛnua no ɛtɔɔ fam no yɛ maame ɛyi ɛbɛbɔ mu ɛtwe ɛnneɛma to hɔ paa sɛnɛ nkɛ ho ɛkwan sɛ bi kwa nkɛ bɛkɔ hɔ akɔhwehwɛ bibia mu nso ɛnam sɛ nua no mpiriwu ɔfa so owuiɛ no nyame anim ni ama te sɛ nyɛ japadeɛ mpo ne sɛbi yɛdwene ho nti obia ankɔ hɔ a ɛberɛ a asɛm yi ɛsi ɛna sɛ yɛtee sɛ yɛ maame aba ɛde asɛm aba otek ɛyɛ yira ɛhɔ so ɛyɛ mpanimfoɔ no bi na ɛwɔ hɔ na mmom ka asɛm yi sɛ kɔ adeɛ yɛnim sɛ bia nka ka bibi pose ɛwɔ hɔ a nka wobɛfrɛ yɛ wɔ kokɔma na sɛ bia nka bibi sei nanso ɛbia akɔduro no sɛ bi ne nyinaa mu na yɛ nipa ɛna ɛka sɛ ɛno ɛna ma me nso minia no ɔte aseɛ no saa ne da no wɔma wayɛ no hɔ nom no ma hu sɛ ne nyinaa wɔ nkɔfoɔ nsɛm kɔ a nipa obiara te ɛdan ne mu me sɛ dabi saa deɛ a minim sɛ obi yes anaasɛ obi tim sɛ obi ntim nti yɛbɛhwɛ na yɛne wɔ mu ahyia ne yɛbisabisa obiara ne ayɛ ɔmo list na mpo sɛ yɛba na sɛ no koraa ho asɛm bi ɛbɛpie mu sɛ bi ɛsɛ efie no koraa no ɛnam sɛ yɛnhwehwɛ ne biribiara mu nti no me efie no menim ho asɛm bi koraa metimi ayɛ dɛ aka anaasɛ metimi ayɛ ho biribiara nti yɛkɔɔ hɔ no ma meka kyerɛ ɔmo sɛ abusua no sɛbe abusua panini ɛwɔ ɛyɛ dɛ nso a nipa no wɔfiri abusua mu nti sɛ wɔni hɔ koraa no a sɛ biribiara koraa ɛna bɛkɔ so koraa no ɛyɛ abusua ɛna bɛta wɔakyi amoayɛ nti sɛ yɛkɔpɛ biribi afiri hɔnom ne nyinaa bi koraa yɛba ha na sɛ nkɛde aba ha yi a na nka nyɛ ne bɔne so na ama nkwa wodi nka kɔ hɔ ansa na yɛfrɛ wɔ anaasɛ yɛfrɛ wɔ ansa na wokɔ ɛdi nka no mfrɛ gyataba ma me ɛdi nka no mea Thursday medi kan ɛkɔ hɔ ne yɛmfrɛ ɛno kwade na wonya ɛmfrɛ me na asɛm no maa na yɛnim ma ha okay mekɔ hɔ enti me kɔɔ hɔ nom no ɛno nom kɔ nante hɔ nyinaa ɛna mekɔhwehwɛ ɛhɔ nyinaa because me no sɛ pakyi ɛna mefiri na wadi nki akɔ ka kyerɛ ɔm sɛ yɛnyɛ meeting ɛdi nka no ɛda no a mekɔɔ hɔ nom no na obie no na ɛda no mekɔhwehwɛ ɛhɔ nom a enti this is the second time a mede ɛkɔɔ hɔ na mekɔ kyerɛ ɔm sɛ abusua no yɛnua no yɛ nyinaa wie no yɛma ha but sɛsɛ ni deɛ yɛpɛ sɛ yɛnim nyinaa hyia eti me kɔ hɔ nom nti saa tam no nso no na mo mfrɛ me eti biribi san ɛbɛbɔ mu ɔbrɛ a yɛntimi ankorɔ ansa na mo nso mo die yi ɛsan ɛbɛ mu yɛ koraa no na nkɛ nsa koraa nyɛ gbɔgyete kɔ ɛsan wɔ ayie bi koraa bɛ kɔsiɛrɛ wei koraa san ɛdi anim anka yɛbɛkɔ but wei ni san ɛbɛbɔ mu no ne yɛ sɛ daabi sɛ wokɔ baabi na sɛ woanya asɛm bi koraa mfiri baabi ankɔ a ɛmmoa nti sɛ saa deɛ a ɛneɛ yɛbɛwakɔ yibaɛto ɔmo ne aka dwom yɛhu biara yes ya wɔn de atitim saa brɛ na ɔbaa yi enim hu bi memfa nse sesei no amamrɛ kwan so no akɔ akɔyɛ te sɛ amamrɛ kwan so deɛ ɔbaa na kasɛ ɔne bɛɛma no ɛyɛ di adini ne ntumi nware enti sɛ amamrɛ kwan so afiri mu a mmara kwan so deɛ ɔne bɛɛma na ayɛ agyapadeɛ enti in case of anything ɛsɛ sɛ ɔbaa ne yɛ awɛ wona ayɛ di adini a wabɛsi wo nua nanan enti saa berɛ no ɔma ɔbaa yi ɛyɛ wo nua yere yɛ awɛ sɛ abusua no yɛayɛ adwen sɛ yɛne tenants ne kɔhyia enti ɔnso berɛ bi anaa first day na mekɔbɔ amanneɛ no mekɔka kyerɛ ɔmo no deɛ ɔbaa yi menka nkyerɛ no na mmom ne yɛnhyɛ nyinaa no sɛ ɛduru sɛ yɛbɛkɔ deɛ a yɛbɛba apenaman hɔ na ya bɛfrɛ mvo me mma no kwan sɛ me ne mma no ebi anyini ɛsɛ yɛbɛfa mu nyinaa ne yɛne mu nyinaa akɔ na ɔbaa no kwan kɛfɛ na ka ho bad ne ɛmɔ nam na me nya ɛnka nkyerɛ enti no ayɛ wadwen sɛ wobɛkɔ na mmom ɛberɛ ne ibɛduru a wabɛfa me ba no wafa wo yere no aka hɔ ne abusua no ɛwɔ apenaman no yɛnnua mmaa no mu nyinaa ɛwɔ hɔ waberɛ a yɛanyi ɔbaa no nso asutire sɛ ɛhɔ no ɛmu sɛ manyoma
adwene so tama me de ma wo mo no na ebrewum enti na nka meduma nya bra me betima babeka a kire wo mo mate awade ya wo mrem ene ya wa mamrem amamre kwan so be ma densa ekọ oba fie ekọ kosre se be ma bie na no so obejai ba ye ma be ma sumba na emom oba pese ojai awade a odensa no keke ene ekọ muntie sa mamre kro na yesum ewom ubeja oba ne kwan emremu which is the ordinance se oba ne be mate ewa awadiem na se ejapade ba mu a eyi oba ne be ma ne dia eyi oba no ene be ma no edia se be ma ne ye wela ene obekire kwane a ofa so edia che ne japade se wa anya wela me da bia me kasa asem we se asuma sem bi wo hodie nti a e ma asantefo edwa papa jepa sa de we so onima ya abusa anana ya ni a ya nyini sebe yakoye nim wo yemfie mu no ya ni nana no mu di nkomo tie ya nana no mu ase wo nyoma bi ho adekodie penti a ya asantefo Jerry John Rollins na mamuo ye dwa ye pa no menka wo afidie so ye abusa anana na nkyerɛw ɛwɔ hɔ kyerɛ sɛ emra bi bai menka mu asɛm ebe favor ma ne nkwada papa ye ni edi ofaade enti sabre no ni obi a wonka mu asɛm so na akro bia wo ka mu asɛm sɛ ye ofa wu a ni atumi koye ofa fie ni akɔ pam ne yire ne ma frifio ni atumi ye ni atoto aprum ye na yi ofadia sa asɛm a me ka busa nana sɛ me boa wo nana be ka kyerɛ wo ti ade bi bai sa akwa na de bai ya say hey akwa we wa mafia ye enti sɛ japade apie awade mu a be mani ni ho na sɛ hwere a ma kyire obey ya nkwa nkofogere hwere bi amfa ama ebisi o emani bi ya mafia ebi nti na msi ebi kwa kofogere basisi a na osane wo twe ho nti ejapade ye mini mikuru dia na sɛ ye be kwa akohia woni a etimu a me so me ye stakeholder nti sɛ wo ka esese me nso wo ka kyerɛ me na me no nyina ekɔ benkrom di adenie me meji abusua di meji amamre ni amane di ye kan mo ma no ebi kura wo mfie num modihye emusie na da bia na ya ba emai wa be ye mafia no obetew ye kan ni seye no ne sama ya ba ye kan don ya bo ache audience unnim obi a owani a frɛ no na busa ne sɛ wo Tech FM ye di nkomo bi nana kro bia na ote adwam ne sɛ de wo te ne ntoa no ne sama wa ha busa no won kan kyerɛ o sɛ meboa na sɛ yampa obɛka kyerɛ wo enkomo a ye die sɛ ye di nkomo na ye nsamansam a ye very careful ewo mpapa wakwa ka kyerɛ abaya yi sɛ apraman fie no ontu nenka on enkwada ne nko a wo fie ho ane ana dabi ene ya ka kyerɛ no dana abusua na ka sa okay wadamo akwada wom mfie num etesa na entesa ti wadama ho na ehwɛ sa akwada ya sembisa very harmless masɛdeɛ wono nso na sɛdeɛ sɛ ye nyina yɛhwɛ enkola enti sɛ ye na sɛdeɛ ye wono nso asɛdeɛ de a ye pam saa ba ni firi aware fie kosi sɛ afini beduru na ebi abusua no behia ye de hye na anya hwere enti de wo bedie nie de abusua ne bedie nie mewura ye yesa
bra wanim de waka no enka enimu saa nanso ma menka bibi nkyerɛ amamele ni amanem sɛ utie on sɛ woka asɛm bi sɛ ɔbaa egya bɛɛma wo sɛ ɔde bibi kɔ meboa so na de nsa kɔ sɛ ɔka sɛ ɔnwale a ɔde ba bisa sɛ ɔyɛ bi ɔde nan na aka mede sɛ me so me yɛ bibi de asum ahwɛ sɛ deɛ woka no ɛyɛ wunyina so anaasɛ ɛnyɛ wunyina so ɛneɛ na ama nkwai na ɛneɛ I put it to you say so ɔbaa na anyemu adeɛ ama nkumaa ammɔ ne hyire saa berɛ no yɛn tete hɔ no ne yɛbɔ hyire na paawra koraa mae yɛnyam hyire na ɔbaa wogya awadeɛ a ɛwia yɛde agu na ɛneɛ mo anyɛ ne saa deɛ a I put it to you sɛ woda so wɔ abaa yi enti ɔbaa woda so wɔ a ne yɛpam ne firi na ware fie ɛno na mekyerɛ sɛ wɔde nano aka ɛyɛ nano ɔnyɛ emu adeɛ wɔde nano aka ɔnyɛ emu adeɛ sɛ awon sɛ onim na adwene nti ɛno wɔ se menyɛ so ɔhono enti me ka saa asɛm no nso de akyɛ no me so mehwɛ deɛ ɔno nso ɛbɛyɛ no wɔ akyire enti ebia nka akyire no wobɛtumi kra anya ne bi aba sɛ bia bikunu ampa deɛ meka yɛ no ɛnam sɛ bi wamnu sɛ bia wakɔhwɛ bibi wɔ akyire enti deɛ ebia mikunu deɛ meka yɛ no sɛ bi ayɛ adwoblɛ me de ma no saa na ɛka ne saa ɛyɛ na amankwa hwɛ onim papa wei ɔpa asomdwe mo ma me de sɛ kyedum asefo ni nkɔmɔnwie abusua no ɛnyɛ tawee sɛbe asɛm wei ɛnyɛ huhuhu muntie mesrɛ mo enti yɛn sɛ asɛm ba yɛ try sɛ yɛbɛtie fa ne yɛtie fa me mɛkɔ ɔfaremfo so na makɔbu sɛ ɔfaremfo saa asɛm wei ɔfa wotie mi a fa to tirim ansa na me ne sika wurafoɔ na kasa awie ade a me ne mebu sɛ ɔfa wɔ ho sɛ metewa metewei meyɛ abusua ti enti sɛ obi hyɛmase na ɔyɛ me wɔfa ase na wafrɛ me wɔfɛ me si ye me kunu ade a wɔde yɛ me bese me ti kura yɛ me ya sesi a currently as I'm sitting here abusua ya asɛm hunti me ti yɛ me ya na amankwa masɛm we hunti ene engine room ma me nya awe sɛ mo ba no mo betena ase no me ti yɛ me ya ba me ti na yɛ me ya no ka bibi nso kyerɛ me enti sɛ ya onim de mɛyɛ mɛfa fon na ma frɛ me wɔfa ase no ne kunu ana ne yere no na mabusan sɛ awura asɛm sei na wukunu ana wo yere aka kyerɛ me wafam de te sɛ enti bra wɔfa kwa aremfo wa wo wɔfa ase dwon ɛka kyerɛ wo sɛ me yere tete me ɛma nso de atete de ebinum nim yɛ so ɔbaa bi pa ka so de na tete siw so a master wo pɔ wadwuma kura efie nyi wakɔnɔ wa siw fie nso wani nye ɛma mo yɛ saa de no munyaye o munyaye na mu kumukuru nom you are carrying them slowly yes antini ntim ka slowly e mane how you are carrying them slowly masanji samu ya ono pa do ho kan ano because ya kan kwasi asem wate ya kwa me ye English teacher na mte asa no me time asem we ya twe ho amaja taba mafrɛ me former headmaster abusa no me time and na languages na me kira asanti twi any English language me time and ankura ni twai pa ti English master na mte asa busa jataba o frɛ ebe ka de se si a ebe wo US she o brofo ameka no wo ko he wo ko ka bo school de wo ko he wa she wa o de ba toto semse ho wa she adefo mo mpaja mo ho so na eja kwa me de wonka ho kra awusia mame ena wase sa oje brem yakokoshe video no baaye awusia kyerɛ wadwen na me so me nkyerɛ madwen na me madwen kyerɛ kakra me wo ene sɛ awuraba no ewumu sɛ wanye ne yie anamu bi otu ye no enye ne kwaso ananso ebia no wo reason
enka oba be ma atisika aware wo awodo ewo montem denti ena oba no be kasa onye aduane ma ne kunu eni oni reason bia on kasa onye aduane ma ne kunu di how enye ntumi nye possible sa din a reason bi wo honum ebia na onim aduane ye ebia na ebetumi aba se onim aduane ye ana se be ma no nyi chop money nti on so fa ne sika enye den enye aduane ema be ma ne ndi oye adwuma mesumi ye adwuma nti I was so ma miskanam de ye aduane ewo fie na sa wo ma miska de a me na me fa me de nya yi dabi anwumre so asama be sime so entumi nya possible nti bia na oba no reason ti owo ne reason ti a ayede o tu sa na mo so onye aduane ma ne kunu ni na afa ni sika na akwakodi ne wono so beje so no so entumi fa ne se onja ne sika e ma you do me I do you bia sa na ekokọ baaye ena ebetumi so aba se be ma no se wo ye adwuma nti se mi oba no se ye fa se mitrim odin kra na se manya aduane ma wa wo ye adwuma nti wo so wo sika obetumi dai ato aduane adi nti ade nti na wo blame ebe ma me se me ena manya aduane ama wo endi nti se bibi to wa mi wu a ena me san so ne wo kun to kwanti se wo wu a minimu bi how oye adwuma mesumi ye madwuma ye nyina ye adwuma kro na nti ade nti na wo pese me di misika ye aduane ma wudi ade nti bebi no oba no waye ne kwan so anu no e de o reason bebi no oba na ya de bebi nso wanya de yanko be ma ne nso so be ma ti sika ko ware oba no oba ye de wa ba fie ye wa sede sa wo ye den wo ye aduane e ma be ma no odi nti be ma ne dika na wo oba na sede sa wo ye aduane ma be ma no odi na kade nti e na okoko ye ho ade de bae sa wo be soso ni mu wo ye ne seso boafo enu nti e na obeti oti sika de be ware wo na anka ne no na be ma hoye de be ma kwa abonten no ha koye adwuma okosam na nimu fifire no de aba na oba wo so aye fie ni ama na so sisi a no akoye se oba ye adwuma be ma so ye adwuma nti ye nyina ekokobre ne aba but esan se aduane ni oba ntumi nkonkotena TV ho na be ma nhye kitchen enye aduane be ma ne efie ni ti wo oba no na wo hye be ma na sente wo se wo na wo ye nti se wo ye adwuma be ma ne ye adwuma na se wo ba na akasa munyina mo ye adwuma nti se be ma ne tumi enko kitchen konko ye aduane a na entwa yie enye ne kwa so no eye oba wo asede se ebia ye fa ne se wo yare ana se wanyinsen na wontumi nya ya eno ye fine eno na asem ne danchen but se hwenyaw na se wo tumi etna ho keke na be ma ne se o expect se be ma ne nkonko ye aduane dia entumi nya possible nto ba no baby wanya de e wo se nko ye aduane na se bibi kura na be ma na ye na e wo se ontwempin no enu nti na mo Bible say oba bejane na ne naja na be ma nso the same thing no mi na be ka wo maye ho number ako nti mo ye ba ako nti bibia wo betumi aye de aka muti abom no mahye e wo se mo ye mu bibia abom nti se bibi na enkoye we na afomwa frɛ no na ide na ka twen se asumasi medowiase sei e na wo de aye sei na wo ya mede mani nje ho nti se na enkonko ba se asembe ba no ntokwa ba beda me no ntem no jai anase ye ni sei na sumdwe ye de embra na se want me asiesie ni sa na so bia ya ne opa se ya na be kwa kofa ba yanko abusuafo ne nsoso se abusuafo asemba na mo giginem wote wa wade ase na wo huri mu sonsuo ye na abusuafo nimu wo ho kire wa abusuafo nimu na anso wo de ma ewuo embra mu sisi a ma ewuo mre mu sisi a aho na obehu se abusuafo ewo ho na ma sore be ko ho ntokwa ebia na papa ne kra kansa no bi gira nchen e no teye e ne wakwa koku papa yi e ne waya papa ne sei
nanso esan so de na no kai se bibi to na ye oba no a one netin na yinti mo de hye no ebia no nim ho hwe the time na so obi ho na time aso enso bo ansa kwakofo bi so na asi na afi nipa no ho akere no the time na so ti mo mienye ye de ya wo ni de obia be wo bi mo miento ye bo ase ne hwe nsiesie asem ye ma no kra nya adwuma ye hye na sumdwe embra anya hwe kra no oba abusua nim no oye bibi ema abusua no enti mo mienfa ye ne nto ne ye hye ne nka asem wi na sumdwe embra abusua me de besia sei da se na ye besan so ehye bi me ma refi for agyenche ne to comment section hon ma fe like video na share na subscribe mami aha Emergency Ghana TV midin ede na Akosua Adepa abusua wo hia ma abonten na sa wo boje me so na Akosua Adepa meje wo so na mama wo tu dese ne ye besan so ehye bim samantime nke bi ma makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.